mpanyina tena ase a wo mecha so na wo hwe ya saba opanyini de besese nchen opanyini e be kire mu e de na man mpanifo frɛ omunyame sɛ bosom e de ne bosom sam e ya de a ye kiri ana ayade a eye na ye na mafo na ye de yato atwene therefore akwabo ya oyine opanyini da besese e ye kuku man hene chia me prekope a odi ne dwuma pii na a radio so opanyini ene ye kasamu ima na wachire mu se e de na ma nka tetefo ne frɛ omunyame sɛ bosom e de kra ne bosom me da se minu ya chas e ka bosom a ene na mafo e de tworo kronkron abebu na nanom so mu animtia anti ne obia kɔ akonfufia ye se wa akɔ abosom so obi kura akokɔ no wode kɔsa no ho ya de kura sɔfo hia na o se wa akɔ bosom so ɛdeɛ bɛ na ka nipa ma ne kɔ bosom so ɛnɛ ye bɛ kyerɛ edini bosom no ebi afa ne sɛ ɛbuo bi a ɔtwa akokɔ aguso ɛna ye bosom enti se ye ka bosom a obekwa akokeka atworo kronkron na ade bia ye papa bia ye de akwasi kokko e na aye na ye no de na ye no de ade bia enye bia no om de ye bibifo ni patuntum eye ahweso de bosom nyachi wade obi ka se bosom yachi wade a ka kire nse wadi akohwie wanka no kura nkyere ne ba anka no kura nkyere ni nua efiri sɛ bosom yade a edimu sentira ye bɛfrɛ no bosom ye na nanom ni enimu akwasi kokko ba bia asase we so ba bia ye ni enimu akwasi kokko a efrɛ ni buruni ye ni no wiase ba bia na nanom de anante na ne nam asase ya no omudru pona no ho ba bi no na enipa bi ene nam ho kokko enti na nanom kora hunu wo mo no wo mu bu wo mo so wo mo yapumu mpata wo mo no firi punu mu ho na aba emwa bi wo punum no wo mo aba saase so na wo mo abene nam ho se nipa enti ye hu wo mo ne ye hwe wo mo ye kyere wo mo nso hu ye no wo mo nso kyere ansa na wo ye timi ni wo mo aben efiri sɛ ye beben no na nanom akwa bosomfia akobisa so adifo ho akobisa ye ka difo adifo ne nanom akonfo twrokronkron si odifo bi a adifo ye bɔ man hemfo Abraham no mo breso no obi ankwa sɔre enso no omu wadifo Mose no mo breso no ye nim obi a enso ne ye wadifo adifo no na omu ene ka nananom enhimfo die besi wo omu brem se yade e beba kurom adifo no na eka se bibi boni bi beba omu na eka se yedie bi beba adifo no na eka ho asem enu achi yehu se omu ne na mpona no na ena nananom ko hwehwe mu anom si dabi enipa bi te se yeseso na omu de omu firi boro no agya ena aba ye ka boro e kire pubunu epono so baabi no hwa nipa bia ntimi nkɔ hɔ no ɛhɔ na sa ankrofo no enam a omu di subonto abepie yasase so nti ena ma ye bɛfrɛ wo mu boro ye pubunu mufo ena ye frɛ wo mu se bruni enti ye nananom no na ye bekɔko a ye wo ahonhom a sɛde ne ye ka bayi asɛm wo mu a ye wo ani ɛte honhom mu kasa ɛti enua ne nhoma nyina kasa ɛti nsuo kasa ɛti abodie bia kasa ɛna ne ye nananom no wo motie sɛ nti tete no ka wo bewura himfi a wo bo si akotwa sinuro ne ye de abesi wo ne apɛkyɛ mfrɛfa ne ye de asi so na yegumu nsa ada ya yesi ono ye ne saa na ben nyame
said ye kasa kyerɛ nyame wɔ saa adeɛ no mu a ɔbɛte ne ntɛm yɛ na yɛ adeɛ som bo ma yɛ adeɛ som bo kɛseɛ ɛma wɔ te sɛ fidie yi a yɛde di dwuma yi ɛsom bo yi sɛ woba na akwadaa bi afa bɔ hɔ a ɛbɛyɛ wakoma ya ɛbɛyɛ ɔyɛ yie paa wanhwɛ akwadaa korɔ woto no a wonkasa no ho koraa da yɛmfrɛ no bosom sɛ yɛ akumdeɛ anaasɛ wohunu a ɛyɛ adeɛ bi a ɛhu ɛyɛ adeɛ a ne som bo ma nananom yɛadeɛ bɛba fie a yɛkɔ adiifoɔ no a wɔhwɛ saa adeɛ som boɔ no so ma yɛ ne a na wɔn afrɛ saa honhom no a ne yɛ ka sɛ titi nnua ne nsuo mu ne ade no na wɔn abɛka nipa bɔnefoɔ bi bɛba ha o yɛhunu sɛ ne honhom adi ka atwa nsuo yi anadwo yi na sɛ bɛyɛ ne wɔmfa ne nipadua ma nti yɛka kyerɛ mo sɛ mɛɛma ebi a mo nkɔkyere dabodabo na mo metutu ne ntakra ngu hɔ saa adeɛ honhom na ɔpɛ so ɔba kuruma no ohunu dabodabo ntakra na ɔntimi ma ne akɔ diifoɔ hɔ ɛsiane sɛ nananom kɔ saa no kɔhwehwɛ yɛ asetena mu ne ɛbambɔ a ɛbɛboa yɛ asetena mu daadaa nti na yɛade yɛ so mbo ma yɛi ɛno na kwasi buroni ne yɛbɛtena ha no yɛne ne tena mfie bebree yɛdi mumu dwa yɛyɛ deɛ wɔne yɛbɛtena hunu sɛ obi bɔ wo dua sɛ ko wakum ɛfiri sɛ na nananom ne ahonhom no ɛte bɛn yɛte wɔn nka ɛna wɔn nso te yɛn nka edi sɛ me fom me nua Charles na me nua Charles ɛyɛ ne ya ɛkɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi na me de asɛm bi ato no so wɔyi na no baabi ɛnyɛ ye wɔsi na ɛne yɛ nananom wɔ hɔ yɛ dɛ yi na wɔfrɛ nsuo ɛsɛ asɛm a de ato nsuo yi mehwehwɛ mi mu no megye di sɛ ɛnte saa enti sɛ ɔsi yɛte saa ade a ɛneɛ nsuo mo na mo padeɛ huhu mu a mo hunu mo ne ni ma menta fa no kakra panyin de sɛ meet Charles show mpanyin atena se dwumade na yɛde bro no medam kakra ba enti saa honhom no na bɛn yɛdiifoɔ no ɛne wɔn te wɔn kasa ɛsiane sɛ ne yɛte wɔn kasa nti na nananom nso di wɔn mu ni na kane bere mu no na yɛni biribiara yɛde kɔ yɛ saa honhom no yɛde kɔ saa honhom n'anim sɛ yɛde nsa fufuo ɛna bɛkɔ ɛne yɛde akɔfrɛ wɔn mu na nananom gyidie ni sɛ wontumi mfa wa no hunu nkɔpam busuefoɔ nti gye sɛ yɛkɔgu nsa na nsa ne yɛde yɛ amanneɛ ne amammerɛ yɛ nsa fufuo enti mafrɛ nsuo no mede yɛdi me ho nse sɛ asɛm a da bi sɛ de ato me Charles so yi sɛ yɛ nokorɛ a nsuo hɛ mo ma fe ntome sɛ nso nya nokorɛ ɛna da bi sɛ nso de ato me so a mo ma fe nto no ɛne yɛkɔ adiifoɔ no hɔ adiifoɔ no na ɛte nsuo no ne ahonhom ne kasa na wɔn akɔfrɛ saa ahonhom na ɛbɛtena nipa mu a ɛsɛ bɛyie no ɛne ebisa wɔn sɛ yɛdi yɛnim wɔn deɛ wɔka asɛm na edi afe koraa honhom no ba a ɔbɛkae ankwalaa n'asɛm na wɔn ko ho na baako abɔ asuo ofiri dina ɛnu nti wɔsɛ wɔn bɛdi dwuma ma no ɛyɛ nokorɛ yɛsi hwɛ ɔkaeɛ no na yɛ bɛn ho yɛte ɛyɛ nokorɛ ntwato so na dabi sɛ de ato Charles so na sɛ waka se yɛ ma fe nto no sɛ wanu no ho ama mo amasi bibi ankyerɛ yɛ ne a ɛni afe yɛde dabi sɛ bɛkɔ so ohu na de abo akɔmfoɔ no yɛ ne sɛ na wɔn mu dwuma wɔn di ma nananom na som bo ma yɛ ade a som bo ma yɛ na yɛ twerɛ kronkron baeɛ kwasi kɔkɔɔ si yɛ deɛ ne yɛ nyame foforɔ nya da buroni yɛkɔtoo no pona no hɔ na twerɛ kronkron kura na wɔkasa wo nya da no wɔn ne yɛ bɛtena mfie bebree kɔe enti sɛ yɛka sɛ Peter
Nese Peter ne ye konfopan bi a wo mo ne ye betena no ye nyankama de bi no mo kotworo wo mo de ye dine kwasi mensa na firi no so edi Peter na ma no se ye wo mu kuro mu dine ni atworo aba tworo kronkron mu a eno de ya age adi ye na no mo sompa na edi mu a ben ye ne ye ni di nkita ho a wo mo te ne ntem ma ye te wo mo de ase ntem no ye se ye de na akoye busu de ama de wo mo atworo aba wo mo tworo kronkron mu no eno na sesei enipa de adie kwasi kokko di mfie ahanan ene se bibifo adwene watworo ne akenkai ho enti bro mo se ya adwene wie ye na yetimi tworo kenkai no na mana nanom de ye bia no de obetwura bere ye bia no de abebutu na nanom asem de kwasi kokko obetwura bere ye bia no de abebutu na nanom asem enti na nanom nipa ade enti na omufira buruchire betotonku aba omo de koye de yi akuyaba na nanom koje akuyaba de ekotu honhom de betena akuyaba num a se wo mu nta ntimi nkobuo num a wo mu gu nsana na honhom na babadu aba num na enam abadu aba num abewura konfo num na de aye hwehwe no na odi ho asem maye yesramo Bosom ye kan bosom a mo ma ne nyade bi se ehu anase ne ho nte yade esombo ma ye se wate sika kotontoma wato atade pa bi no wato mpabo papa bi na kwasi ada wo so wa sore kura na wonko ba bi a wadwale no wasiesie hu na ade nam atade no obi ehun atade ye hye minu a chaasi di atade di fata no ye kanfo wo nyina de na wo ho a ye kanfo wo na besombo ama wo ya besombo ma wo no mpese wo beto na jeje mu ensu oto ade begu fo mama na sai untimi fa ngu fo mma ne nse wi se ade o de ye ho a ema wani monyam enti wo bese na na wo bebo ho bai entoma ne fira wa wo ntoma na ye kanfo se wo ntoma ide edi mu enti entoma we di akunini ntoma ya na ya ahweni ye ne ntoma di ofira eno sunsum bi aba mu yehu se wo ye pani ade no so mbo mawo enti sa ntoma no wo wura wo mfa nkogu enkukobuom obabo no apɛ baabi pa na ode asi ade bia na so mbo maye nananom ewo wo manya mefire mu no na buroni de tworo kronkron ba wa ba ka kire se ye de no de eye nyame foforo bi na emom de ewo tworo kronkron na ye nokre enti mugidi se nyankopon ye sisifo so waboye bibifuo yi wa me anka kasa ba ko so wo ye dagomba ni no anti dagomba kasa nese atemu de ba se de tworo kronkron wo mo keken kan no a nyankopon oba wo de dagomba kasa na bebisa o atemu ho asemu on fa santi o emeyo ho se ye be wo ma santi wa bra boje wo mu no ye dagomba moja enti wo no wo ye bebisa wa santi wo be kan dagomba enti se wa enti mi anti dagomba na se a wo nananom som anu wo mu no wonti ase da wonti ase ene wa kwoti de ye kan ase enti misramo ade asombo ma nipa ade ana sombo ma nananom enti sa sori abu enti ye de shinapo no ye de ko ma nananom wa himfie si emfa mompa ye ma no ye jai ye ntimi nyai efiri sese ye jai na nanom som no to twene dia ene ye ne ayira wo ne ayira efiri se na nanom di ma ye da bia wo egu nsa sofo na tikuro mu a otwera mpanya nkopon yade ye beba kuro yi mu ye srem na nanom se mommo ho bai nipa bibiara ote Ayomso kuro mu ha no wo pese obetena kuro yi mu asetena pa eni atena sumdue mu de se yade bi firiwie mu na eba kura nananom mon so mpete e kan ne yanyi sofo amfiri mu yi sofo firi na ade okwa asole na ase nananom ade ayeye nde ya bosonsom egu nsan ya bosonsom na be ye bo mpaye ne ye bo wo yire no ma nyina ho mpaye ye mpaye no na broni ko tworo ba ye no ase e de prayers ana de ye mo mpaye eni enso si yi apaye ade ye papa eni ye frɛ no
honhom a nananom som wo mo no ene na ye papa enti ye apaye nananom afeso a na ye hia fi a ye nananom ya nim ya hunu bi se wo ma frɛ fie dom nyina ba na baba bi abesre na wade amanne ne amamre kwa so akotena ware ase bi emfie nso du na onya ba hia nananom se akwale waye obi bɔne ana abusua mu no nyina hwehwem na so onya obi abɔne de a ene abisa no wakɔka sati apani bi wa bɔntene no wadome wɔ so wo dome no ebetimi abaze wakɔtwitwi wo bi kura ama waka nome asɛm bi ato na furu so se hwehwem na akwala no ebia bibi nti aye na wirefi sem no won kaya na nanum gu nsa no wo masre fie wo na wawu kɔ se de ye kɔ asɔre da mu a ne ye ka Holy Ghost ani age so se fire saman de saman a wawu twerɔkronkron ya aburoni ndi ba wasi ye ni saman frɛ wo nso frɛ senti ani ye de na nanum som no wo mabutu no kura masese na nanum som a ye kanu na ni abrabɔ eni ya setena mu daada ye die beboa ye no ya butu no obi kwa sori woni mu akenkai ebe de na tworo no kura wate ase enzu odi akire se yese abosonso munye ena odi akire wa wuni ani a de hunu ba burunum wa wuni ani a de kona nanu munsa manfie wa yegu nsa a wunyi ni wo sa nipa no edi honhom ni kura wo woni na wiase te se bi afafanto ekirese baabi amframa bebo wo bia no ene de wokɔ mesramo edini bosom enya huhu de eye nananom ade pa ne ye bɔ ho ba ye ne sombo ma ye ena buroni ba ye no ye de ne tworo kronkron no se de ye ya adi a che nananom som ne ye se ye de ya bosom edi awu eye ba ye kosi o ya sofo kura na wani nhunu ade a o yi sofo no adi ni kwa enu na ma sofo nu bebre koje ko akufiri a o se me de tworokononkon na ekoto so no aba no abetutu fom yeni ma sofo a o mutimi kum nipa sie wo ba bia o mu gina prichi na se ye de pedom ne yakum nipa de ahye ho na obi a hunu ne akata so ba ko na sole no bufa so wura sabo somno sombo mana nanum akoje ye na de na ese ka de beye na wanfa anya nu nti ebire bi su na sesa honhom no ehunu se wonfa anye de ye nokra na wayi wa ma yesi asoli ba ye pa nipa ne womu momi anhwe kumase asofo binum bi ayentimi mo wo mu din edina o ma baje asesi a obi ani din obi aka soli nu mu a akam se wakwa na bi a wode ho no ene asoli sa koyekuro utim kura na ni sika wode beto dada afode a ye chiche dibre kura wo ya ma obi ya ma esuru ho na mpanimfo no kotena no ni sika ya ma nkotena ho bi o wonim nyumto a wo nkɔ ba bi a nyumtofo tena o wo de da bi a bɛkɔ na to ho na wote enda bi a ho ne eba mu atena na se de wonimu no otimu a de wonimu adodode no ene asoli bi wo ho a wo mu a to correction bi wo mu a ne di sika ye bafo de de koma nyankopon ote hin a de sika koma no wo se won de sika ne dwita ye ne dia o eye ne dia wo se fa bere no be dai se ni bre fun ni ade na wo ye mu ena amasika akwa nananum sesa na asase ani edi bisie se da chinchiri mamra mefa nye fie yie emfa mebo bra no de enya nuru wo mo so mfie mu na nkwala nketo a yenya nwu bi kura beba bedie no eni asa akofa mfidie ni yafuntam asase nyina ase yetu galam se enti beduru sa abre na wo mo ese ka wo mo befa sa dodode no edi boy wo mo ho bra wiase no wo mo ba wo mo nso bra ye den no wo matena wiase enti da bia na wiase ye den mo mi antweme na nanum o tete no a anka ba bia sika akɔwo ye gu nsan ye bɔ ho bai nipa bonifuo bi obesori afa nkuma ne nsika akotena kwa yem se nsuo no ho se wo kotu sika akɔwo abra na nanum nim se ye japade a
enchirima na beba abedie no so okonsuo no ho a wonkohia de yenhia ampa wobekonsuo no wobekọ na bi adwene kura no adan nipa no ote ho eye honhom bi etinsuo num ene nananom kasa a wo mote ene di omu bedi amaye nti no akohurohuru a wontimi nkonsuo no akotu sika akọ ene mo miehwe de nsa ase aye asase anyam efiri ye gya nananom sum nyina to mesra mo nananom abosom eti se twrokronkron de ba esi bibi de Yesu onipa na wo no anti no o ma nka se enye nipa na wo no abodie bi e wo wiase ye na se ye de na ase agede a se de twro no kan de ade nti na esi ekiri bibi mesra mo nananom som anu wo mu no na ya de yesom bo ma ye enya dini bosom ne se ye di kodi awuo ya de ko se obi ade me ma moniti a awisi opani de besese we de nka wode wano asi nka mpanyi se ka opani dware we nka nso aye de asa na ye ka bosom ho asemi de ma me musa asa akosan we enka nemafo no ene de nim fa nyamesom ho no ene nyame ho no enka yetie wo nkyeremu ya nka boni bi anim enka ne nyamesom ene kristosom no enka twaka bia sede nim nanso so usia kristonia ana said usia bronia de ma broni friend fetish ana be de ma kristofo hu ne se eye no ma fi ana so no ma ehu hia ne se bosumi obokọ ho na sebe ne curtains mpo the curtains no ayefi emoja na ayafom ho bebrebe na de hia manfo pa ne se ye de se kan be to abo bi minim ni ye twa because we believe say abo na life woni mu na yan kuma fa nya anya aduane mpo anni na ye twama aboduaba ena yana manfo pi na antiase me da se ho no me kire wo mu kakra e kan se na manfo se twrokronkron se Abraham nkobo afode on fa ne ba krope Isaac nkobo afode enya sa eno ode ne ko ya ode ne ko duru ho no ni bi kasa kire ne se hwe ni fa so ho ba bi agwama bi wo ho ni ja wo ba na mahunu se usuru nyame na nanom tete ni emfa nipa moja enye wiase bibia nipa moja se beyama na nanom de aba mu nti ene o mo de twrokronkron no ba o mo de hie mu na nanom ya ante se ya yiri wo bi si ya twa ne mene eti ni moja agu suman bi so kane de wubu mra so ne ekogoro watopra na ni ye twa oti ene de ni ye kunkwa kane na nanom bo afode Abraham no mo bo afode a ne ye dibi dia ne ye dibie ni sei okumu agwama ne wie ye no ena wayi de akono te sabo abrebo so ahu enam obia wo akokọ kura yekuna obi panisre obi panimfi obi panachi obi paniti na yayi ne jasnama na ya so no afori buka no ne ya de nam na akoto so enam na ya de atumu no ehia ne wisie no kosoro no ekire se ye gbo afode na yesusu anu o mo se omo boss afode na hu se wisie na efiri enam no hye na eba no se kotia na forebo na so nyame ani na hu se bu ade a na kire se nyame anyo wa forebo ye twa moja masase ya asase no moja ni wi a ene ye de nam no kotu gya no so ama ni tutuo no ebekọ wiem no enso aye nyankopon afodebo entitete no na nanom ewa himfie na se adifo no ma o makwankyere a uti ufie sa na nipa no so pidie na uti ufie abohu ne atwitwa nam entrantra nkumankuma sa na gu apampai so ebi atete no dua bi abena kora ne ye de atoto so ne ye de aso ahenkwa se wuwura fie bi amu ayi baako emafie ho be ma wo ho oba na abekọ akoto no kro gisa nam no se na nanase ye mfa mrewa be ma no firi wira mu ba se wo fira bonten ba se wo tu kwai no wo ba o se na ba ya ne bibi besi
papa ne gye nam na ɔbɛwi a ɔmmɛmfa nto nkwam ɔbɛtoto no wɔ gyem ama ɛnam no ho hwa no atu akɔ wiem na kyerɛ sɛ ɛna tumi bi gye kyerɛ sɛ akwankyerɛ a yɛkyerɛ sɛ nananom nyɛ na emesi adeɛ no a ɛbɛba fie no ho ban no na mmarima no na toto wie enti tete twerɛ kronkron afɔre bɔ apam dada mu a no ɔmode anya nkuku ne mmorɔnoma ne ɛyɛ mpɔnkye ne nnwan na ɛbɔ afɔdeɛ no ne yɛbɔ wie a na nipa di bi ɛna akwankyerɛ ɛbɛ na asɔfoɔ nyinaa meyɛ di nnwan ne nkokɔ nyinaa akɔyɛ akwankyerɛ o nantwie nyinaa asɔfoɔ meyɛ de kɔyɛ akwankyerɛ o ɛyɛ bisa nananom deɛ ne yɛsi yɛ kɔbisa deɛ ɛbɛsie ɛne deɛ ɛsi atwa mu ɛne deɛ ɛbɛba ne deɛ yɛmfa yɛ ne nhunuyɛ ɛna ne yɛ kɔbisa diifoɔ no ɛna wɔn aka kyerɛ yɛ ɛnɛ sɔfoɔ sɛ yɛfrɛ ne kansere no wode ba Asante kasa mu ɛkyerɛ sɛyi me nua kyase yɛ a ne wakyerɛ me mu yɛka kansere na sɔfoɔ no yɛ a yɛse ɛnɛ sɔfoɔ sɛ bɛyɛ akwankyerɛ a wɔso ba fa kotokuru bra tete hɔ bosom a na wɔnam ɛna wo ba wɔse wopɛ sɛ mebɔ ho bae na medodɔ ho deɛ a ayɛ afa sika abɛto ha na sɛ mepie honhom mu na sɛ mebɛsra wɔ fie wo nantie mu wadi fire no fi baa mu a makuta sika no de ako ama wo ne asɔfo abosomfoɔ na gye nsikae ɛna asɔfoɔ nyinaa agye sikae na asɔfoɔ gye sikae abosomfoɔ gye sikae kramu gye sikae sɛsi ana nananom som a ɛnɛ twerɛ kronkron sɛ yɛnyɛ no aseɛ ne sɛe minu akyɛ asase mu abisa amenyia no a metimi di ama wa ne sɛ afɔdeɛ bia nananom bɔɔyɛ ne yɛtwa mogya bia no yɛda so gyina nananom som no mu sɛ deɛ nananom yɛ no ɛnu nti ne yɛkum dwae ɛnu nti ne yɛkum akokɔ ɛnu nti na aboa bia adiifoɔ no bɛka kyerɛ ne ɛyɛ nananom akɔmfoɔ no ɛbɛka kyerɛ sɛ honhom no ɛyɛ suman no akwankyerɛ ɔde abani no yɛdeɛ gyina mogya so ɛnɛ ɛyɛ sɛdeɛ sɔfo si kɔtɔ folda water kɔtɔ 6 and 7 kɔtɔ folda hwa no sɛdeɛ ɔmo keka na deɛ yɛagye abɛgye abosomfoɔ sika nyina firi yɛn nsam yi ɛyɛ saa ntira ɛna yɛtwa folda na nyɛ sɛ yɛkyi wadeɛ Meet Charles Show mpanyina tena ase dwumadi na wohwɛ yi bibesa ɔpanyini sɛ deɛ ne hwɛ no bosom de na ma yɛn mpanifo ka sɛ omunyame ɛyɛ bosom wakyerɛkyerɛ mu mesɛ busan sɛ deɛ nti na mu twa akɔkɔ anaasɛ aboa life wɔ ne mu amana kyerɛkyerɛ mu na amma kai kra sɛ in the bible no kra Moses Israel for Muslim for tɔkɔ bi na sefo bi no ma omukum odwan ma yɛde yɛ obi apono no sɛ de bɛyɛ sɛ 2 minutes duru ha Moses we mu yɛ adehye nti yɛnkum wɔ mu ɛno so na yɛ aboa mu gyaa saa o kan Isaiah ngoma na de opanyini kan sɛ yɛkum aboa na yɛahye no no Odiifo Amos mo ne Jeremiah mo nyina anim saa asɛm apanyini yɛ dɛ ɛkan Meet Charles Show edwuma de besi ha ne